enya won kwa na oka sa asem no eduru baabi osofo odifo otemebo mpa yema ojafri soroba odifo Elijah kan bi se owu kra opanyame nkuno me se ansoso odifo Elisha no Onyankopon hye n'animonyam de a wa wo hwame a otie me no nyame be hye w'animonyam. Ephesians chapter 5 verse 10 ose adom nyina Nyankopon a wafro oba ne dan animonyam Kristo mu no aso hu na mane kakra ansa Awurade sansiesi ope ona Awurade ma wase tim oma wonyina so anso wonko ade amane no wohunu pii amane no doso anso me pesa me ka kire wo se onyame a wosom na anopa na ewia eni anajo no Awurade betimi agyo kwaso agyo Awurade di kwaso nakuta omudim na Awurade Nyankopon ebeye wa wo hwame a wotie me ode me de okọ ama wakotie adanse ibi me ba fidie so ka nyame asem kire wa me ka kire wo se tetefo no Nyankopon nante omonya ahome ma won kra omonya nyini che enti ose yemfa tete atempo no so se nyame aya ama tetefo no adenti na menu mienu ye breso so Awurade nyam nyame gusu a oyema ne mma yenkotie adanse na mra yenko omo a awo asem aye den omodu ompanyin fie so da bi nipa asere won nipa se omonya awo no bi yenkohwe se Onyankopon afa me so aya ama wo de ya won so hwame a utie mi sese ya won so nyame be fa me so ama wo so anya bi yenkotie adanse na kina hoyi omapa awo infentia poly insia 6 years na enya se omonya bio nyame de be dom won na omo anyem omo wo a na kora no yakunu akoso saa 3 times omo mamiensa ena ewu eno na ya maame a ogina won chen e ka kire won se onem sofu bi ewo Kumase ewa twuma koforedua eye Cedar worship center hodie ode omo ba omo benya ba ato omo nan so a obi a honhom akum wo mo ba nipa okum ba firi won so no ontimi nkum omo ba eno na ye maame edi omo bae afedi osofo aban ma montoa adanse no so yo mama ose de na Awurade ayamam yo Cedar for cry ababai ne yirini ba abrantie ne yirini oni aba de gina ne nkyɛn no na me ne wo mo nyina wo ahafo goso achi me ne wo mo tikuro baako ti ababai wo wo ya be ha ka akwara ne mma enti wone na kuma yi nyina nyinsan na kuma nya ne de wanya eye ma yoro ho pa ti me ka kira me nana no mo se mekọ wo wura yi ama me no wo wura yi nkyɛn makọ bọ wo ma amane na makọ ka kira wo mo se me wo odifuo bi oye bishop wa tomakofo odua na sa me de wo mo ba ho a ababa yi ba wo afare ho afare ba e kọ ka kira wo wura yi ne ma me ne papa wo ma ampupu yeti eti eduru mre bi a me ba ha me manchen na me dia baba yi ba he te me de ne ba ya wo ada cancel me de ne be kire papa akwan kire kra no ehunu ya me nyina papa fai wo ne ma no bibia wo mfa nkoye wa ma ya nkoto hwe tie wo ma na baba yi sanyi se biem ana ma ne ba papa ho se wa be hunu ha de a omra no me kan kire papa se foforo aba ti ababa yi nko asi mu bai papa ma na kwankere ma ne beye enti da no me wo hwa na obi be bo mama ne se ababa yi kunu ejare kwan se onko go su fie onko tan hospital mu na kan no ha na ja wa wura ho ti me wo hwa na obi be bo wo ko be na wo twe obi be bo mama ne se yesi awo aka no na me se na hwan na kan ye yesi abrantie no wo maame wo wura yi moto bi otu ye wo no wo maame no empa ya na me mmo se wo be kwa kodura somkwi na me de Awurade ase
am sisi da Nyankopɔn obiara ni hɔ a mede na ba Cedar fie ha ama na manim agu ase enti saa wo mawu ababa yi di no Cedar Nyankopɔn wo de ma me hu Sompa wo tumi enti me kwa afuom me ba ya na obi ka kyerɛ me sɛ ababa yi ne na ase o mo atwam ekɔ wo mo fie nipa ne sɛ wɔn de ohun wo mo no ehunu ba nam se na ka Cedar Nyankopɔn no oni kofo dua tia ya kakra no ade achi ye no omo soma ye se amaka kyerɛ me sɛ ababa no no okunu no maame wo ma ba wo de akoda na ba one tea asam na hyase no ɔse onyem na wɔka na ɔmo han ka ɛde ne kɔ hospital ɔkɔwo na car no de ɔmo ba akora nka ho ayɛ baako ayɛ mmienu ayɛ mmiɛnsa nti kromofo de ɔmo nim sɛ maame kɔyi ɔbɛsan aba ɔmfa ɛba mma nti baako ɛkɔka kyerɛ maame sɛ ɔmo aba anso ɔmo amfa ba amma ɛna ɔse sɛ ɔmo amfa ba amma na Cedar Nyankopɔn na nka ɔnte ase so nim sɛ Cedar Nyankopɔn ɛyɛ ɔte asefo Nyankopɔn adeɛ kyenyɛ na ɔmo afrɛ sɛ mama we die yakɔ yɛde wo nana aba adeɛ bia afiri wo nsɛm adeɛ bia wabrɛ ho Awurade de bɛdɔmo wate asɛm na maame ne kae ɔso ɔmfa obi ama ha da ama n'anim anya den ama n'anim anwu ase da maame koro ya na ɔde soja ni bi ba ha na ɔno so na wadi awumawuo saa mprensa a ɔde ne ba ha me bɔ mpae ma na nyame fa me so ɛkyɛ ne ntafo a ɔde ntafo no firi tema ɛba ha yɛbɛyɛ den me ana me to nkura ne din maame ya na ɔde saa afo no so bae yo enti wo wura yi yɛ sɛ saa sɔfo no a wama na nya ba no ɔbɛba no wabɛhwɛ no na wada nyame ase enti na yɛbɛgyina ha yɛbɛda nyame ase ade fɛfɛ Cedar Nyankopɔn ɛnam papa so ayɛ ama yɛn yɛda nyame ase afɛ papa ne na sɔfo egu da yi mu nyame nhyira wɔ bibiara so ama yɛ ade kɛseɛ sɛ yɛ ama me meda wɔ ma ase Bishop ọba nankasa nsɛm ni nyinaa fa no so ɛna Awurade adom no wama ne ba no ɔpɛ so ɔkasa Cedar for Christ Cedar me so me gyina ha me da nyame ase awomawu a me fam na ɛden na ɛyɛ me sɛ me nhyɛ me ho akɔmfo kora na nka me nyi ɛnso nyame adom ante de me ba ha me behu papa wa mama wo afa me ho afa me ba me da nyame ase amen Kwensia to me, yes, when you marry. Abayadie, Siamansu, yes, what you marry. Nancy, Yamiana Commons, Master. It was a dummy for Common Bosom. It was a yummy for Common Bibia. Maybe I made the Bama, also the Bama, Edinaya the Bama, Robiara the Bama, also the Bama, Edinaya the Bama, Robiara the Bama, also what the Bama. I see a Yamia and Commons, my Savio. What Savio then Commons, my Kumi. Opa woman now amen amen ɔmo ɛde boadeɛ nso so akɔto Awurade ayiwa mu sɛ ɔmo de sɛ sika so da Onyankopɔn ase wo a wohwɛ me a wotie me wɔn so nipa bɛtew so wadanse ɛsɛ ya amen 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 Bishop papa ne say kasa ho yɛ ne den kakra ɛnu nti wɔsrɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ɛba saa no mpo na afei ɛyɛ ne sɛ ne yere nyim biem kra na ɛyɛ ade a obenya ba enti eduru ba bia na na ho kra yɛ ne den enti wo hye obi bia ɛwɔ ha nkran sɛ wo pɛ ba mpo na wonya bia ɛmo wa ba mu na di odifo akwankyerɛ na bishop akwankyerɛ so na Awurade bɛkyɛ obi amen amen Mr. Kankam George, Messer Owaha, any demo, Bessoria Benimaha, O Mamma Waha, Kankam George, maybe Obiano, and say, oh, on a watch on some of Venciano.
Papa de Awurade Nyankopɔn ayɛ nie. Ɛyɛ aberanteɛ ya ɔnam nipa mu ɛbɛ yi. Begyina ne hyɛ maame mo nyame nhyira wo. Ne maame enie. Na maame ana yɛ sɛ ɔbɛpɛ ɛyɛ immigration mu kwan ɛde ama ne bɛ yi. Ɛyɛ Mr. Kankam George. Na afei deɛ ɔmo yɛ nneɛma ɔmo bɛyɛ nyinaa wieyɛ. Na obiara a message ɛbaayɛ. Nanso na aberanteɛ deɛ ɛmaayɛ. Anu mu no maame to mirika bɛhu na ade akwankyerɛ egu fam. Wodi akwankyerɛ egu fam apɛ. Maame ɛkyerɛ sɛ ɔno ɔte hɔ yi onim obiara ɛwɔ aban mu. Kyerɛ sɛ oni obi mba ɔyɛ assemblyman na kampɛsɛ nya DC ni akɔ MP na kyerɛ sɛ akɔ minister hɔ na kyerɛ sɛ akampɛsɛ yakɔ ɛyɛ Gloria Akufu ɛyɛ attorney general mo hɔ. Na no mu no ɔde akwankyerɛ gu fam pɛpɛɛpɛ. Na maame kyerɛ sɛ okonya mpanyinfoɔ bi anim adom a ɔmo yɛ mpanyinfoɔ paa a wɔ Ghana aban mu. Na ɔkɔbɔ ne bɛ ne din na ɔmo ka sɛ ade ti ne twa sɛ sisa ɔmo kɔtu nkrataa ɛyɛ aberanteɛ krataa edi adanseɛ sɛ yɛafa no wɔ immigration mu ana da hɔ yi ɛnam akwankyerɛ egu fam ti yɛfrɛ aberanteɛ yi ama sɛsɛ aberanteɛ yi akɔ immigration a wɔbɛgyina ha na ɔmo gyina ha na ɔda Awurade ase saa adanseɛ yɛdi wɔ ha da na aberanteɛ nankasa ɔkɔ immigration no ɔno ankasa ana abɛpie mu wɔ ha na ɔmaame ni papa asɛm ɔmaame ɛsɛ ka nyinaa ne sɛ ɔba ha wɔde wɔ su ɛne awerɛhoɔ ɛna ba ha ɔba ha na ka ɛda no soɔ yɛ bɔ a wɔn a obi bɛtwa ahwe wɔn a yɛn bɛhyɛw na kyerɛ sɛ akwankyerɛ kakra Awurade ayɛ adom ama ne bɛtua ɛka no ɛde afiri hɔ ɔmo nsɛm mma Awurade na deɛ ɛtɔ so biem papa wɔkyerɛ sɛ ɔba ha na wɔnyɛ nhyɛn maako 16 ɛne yɛ sɛsia na wɔnyɛ nhyɛn na nyɛ nhyɛn ne mu no ɛyɛ maako ɛyɛ enum ɛna ɛyɛ yie. Na kyerɛ sɛ ɔno kuro ogyina hɔ yi wei a ogyina ha yi ɛna ɛtɔ so enum a yɛka ho asɛm ɛde bɛyi na kyerɛ sɛ n'abamu kura bɛbu a kyerɛ sɛ awɔ kura deɛ ɔmpɛ biem because ɔbaatan bɛnyi nsɛm maako edu nsia na ɛbɛsɛe na mu num emu nan ɛna ɛbɛyɛ adwuma papa ɔsɛ naa no wɔ baasɔre na ofurɛ apemfoɔ ɛhɔ ano wɔsɔre gyina wɔn nkyɛn ha ana ɔka kyerɛ maame bi na wote ha yɛ amo ɔka kyerɛ maame bi sɛ hwɛ sɛ menkɔ gyina mu na nsomasɔre gyina hɔ na Nyankopɔn ɛbɛyɛ de ama me papa ogyina ha ɛka sɛ Nyankopɔn di animonyam sɛ sɛ emu apa no ɛne abɔfra yi a ogyina ha yi sɛ wawo na wafa ne hɔ ɛne ne ba na wogyina ha na twɛdi abɔ Nyankopɔn ana ɔde aseda ɛma no maame wedding fie sɛ Pastor Bedi 42 ɛna wawo ba ekuta ofɛfɛɛfɛ yi Pastor wapɔn sɛ Pastor mapɔn 12 and many 5. I can't 17. And we are from a bread. Oh, there are the assay. Yamidi for natural say or catch them say any money will have me more days say. A free show baha and Pibabu so a cosono. And Puna Cassia na Ebia Edia Manua was it a fool for Babina Aka as a trader when I go per day and when now. Oh, Korea so for answers of Omoti and Kanwa. FM Crocacha Cedar if you read a cohom Bible, who clean yourself. As once over through Hano, you made him kunim. Or power 42 years, you have the Amano. Minima dear, our patch, a rather the better. The radius. With the radius, why they can see a 1 year. Now, man, now as one minute and say, because they're not what they come and say, and maybe. Then so radia will to me at the end in Ayano. So Hana so pe ba me catch that was said so papa fresh e wo mo pe ba mla fa gidie na wo di gidie a awade de be ma me na bro so enti me da awade ase me da papa ne na boafo nyina ase o mo pai bo na me su papa so be so papa pe say yo papa kura ni bo me ba papa ma kwanche ne makwa akoye ni nyina mo awade atwitwa me na me da so tiase dia I'm a case yes, me that was Siasidan Kaudin. Amen. Yamamia, which in a hay, Nasini, Ness and a Babama and a worry, mammy. Now, mammy said, okay, say, answer a new crew by a wedding, and I saw the Shana Wadiason. Oh, friend, mammy, a catcher and a say, a dear boy, Mufia, a pama, and many power, can say no correct. Yenny Pama, dear, will fear her. Now, mammy did two more, and I would send a quantum and a coffee in the crew by. Umpire ma omo na nu achi no
bɛrima ne timi yɛ maame ho adeɛ na ne mamaaya wɔ hɔ mmarima wɔ hɔ a ɔmo nso ntimi nware ɛberɛ a maame ɛyɛ ne ho adeɛ wieɛ Awurade Nyankopɔn ayɛ adom ama mmarima no ayɛ wedding mmaa no ayɛ wedding ɛtoatoa so saa kyɛ sɛ wɔyɛ wieɛ a na wɔyɛ ayɛ na awanwasɛm a ɛwɔ mu ne sɛ na mmɔfra yɛ ntaafoɔ egu mmɔfra no yam anaasɛ mmeranteɛ ne mmabaawa no yam nanso na ntimi mpie na Awurade yɛ adom a yɛyɛ maame wedding wieɛ a wedding toatoa so no ɛnum ɛna wedding no akyiri no Awurade dom abaayewa baako ntaafoɔ ɛyɛ mmaa mmienu ɔde wɔn ntaafoɔ bɛrima no nso na waware for 2 years ɛnu akyire na onya awoɔ na ɔba bɛhu no ɔdom no ɛbɔ mpaeɛ maa no wɔse nyame adom ɔmo atimi awɔ ntaafoɔ ɛyɛ mmarima mmienu ɛyɛ maame ogyina ho ɔyɛ nurse ni patro ɔnyɛ nurse ni midwife waware apɛ ba for 2 years ɛna n'ase nie n'ase ka kyerɛ no sɛ n'ase baabi a mekɔ mpaebɔ no onyame timi kyɛ ba wɔ hɔ ampa asewa anyɛ dɛn ɛmpopo ne ti ɛna ɔbae maame midwife ba ɔsɛ sɔfo aware for 2 years mepɛ ba menya bi nti Awurade nyɛ m'adom na me so menya bi ɔba ɔne n'ase so aba ɔne yɛfrɛ sɛ ne kunu nso aba ɔmo sɛ ɔmo pɛ ba ne sɛ nyame bɛkyɛ wɔn bi ɛnɛ nyame akyɛ wɔn mmienu God bless you ha ɔpɛ ba nyame bɛkyɛ wɔ ahenasa amen ɛna nyame akyɛ wɔn no nti wodi wei ne wie ansa na wakɔka deɛ Awurade so ayɛ ne bi ɔmo nyina ha danse ni gyina mmienu maame ne fie deɛ ɛna wei nso fie deɛ Awurade adom no maame nurse Awurade hyira nti Awurade akyɛ ɔmo ɛba ɛyɛ ntaafoɔ mmienu fɛfɛɛfɛ mmarima ɛna wɔgyina ha ɔka hyɛ nyame animuonyam deɛ maame ne ka ne sɛ ɛyere so paa so a nyame ma enwa no nto anakoa sɛ ɛmaata nyinaa te sɛ maame yi a mehu me maame no mo na ɔyɛ ɔmo ba ɔmo gyina ma ɔmo abusua na ɛyɛ amene gye ne ba baako asɔfo aban di ne ho adanse ɔno so yɛ teacher ni ɔyɛ ɔbaa ɔno so na ware mu bɛyɛ den ɔmaame bɛgyina mu sɛ ya na ɔmaame de ne ba counseling nyame yɛ adɔm ɔno so ware ɔno so Nyankopɔn so akyɛ ɔno so ntaafoɔ enti maame we deɛ ntaafoɔ no sɛ ɛtoatoa so a Awurade nyɛ dɛn wo a ohia bi ohia ntaafoɔ no bi Awurade kyɛw bi wɔ Yesu midwife also the Awurade ase the nyame ase ɛwɔ de kɛse a wayɛ ɛma me ne mabusua nyinaa amen baba yɛ ogyina ha yɛ prosini ba ɛwɔ akyem ɔda na awoɔ ho ɔden ɛma no na afei nso no ɔwɔ room usi ni so ansa na akɔ commander ne wɔ enti wɔhyehyɛ duty roster na deɛ commander no bɛka sɛ wɔmfa obi nto wɔde obi to a na ɔmo di n'atam sɛ Helen koraa wɔn wɔ bada no deɛ wɔpɛ no wɔyɛ adeɛ no nso tumi ne mfiri ne wɔ ti wɔfrɛ me saa na odidi osu ɔfrɛ me a na osu me sɛ ka wakoma ato yam odiifo a abra wo papa firi mu mfie dumienu no yɛdi n'akyi abɛpem saa me na ɔyɛ nwanwade akɛse wɔ Cedar no me gyina pintin nyame bɛma wo so anya bi ato akyi ne akɔda nyame ase nti da bia me ba na papa kasa apemfo nsɔre a wɔma yɛpɛ ba nsɔre a na masɔre na mede me nsa atom yɛfunu so me se me gye ma me ba ne nyina akyire me Awurade ayɛ adom Awurade ama ɔno so anya bi ma sɛ yɛdi bro nya wie no ɔstarte adwuma obiara bɛhu sɛ Cedar nyame ama ɔno so anya ba hyɛ n'akyi ahyɛ nyame anim bɔn sempa Awurade police ni ba ɔpa awoɔ ɔmo adwuma nsi so ɔmo nya adagye mmerɛ biara yɛde what to duty na mo ayɛ den o maame be gyina ma no maame police ni ba de na ɔka kyɛ ɔmo so ɔmo pa awoɔ Michelle Obran crying say Cedar aha wa ba die nyame nti ɔno so benya ba ni bi ato ne na so na asedan so na mede ma wo sɛ manhia wa a ka menyi ni sɛ mesumenya awo ni bi awo nyame hyira ɛyɛ Awurade na agye ba onsɛm Awurade amen apa awo mfinhyia pii ɛna nyame ama no bi sɛ meka kyerɛ wɔ sɛ woho awo adanseɛ saa bere yɛ afrɛ me sesi ana me ne wo mmɔ mpaeɛ na Awurade ɛbɛyɛ sesi afrɛ me na mɛse na agu afidie so frɛ me sesi ya na me ne wo bɔ mpaeɛ obi wɔ so wohwɛ me a wotie me ebi yɛka ne sɛ adwemhaw no obi a ɔbusuani bi wanya adwemhaw ɔnso so yɛnkɔ ne nkɔtie wɔn a wanya adwemhaw a Awurade afa me so agye wɔn afiri mu deɛ yɛ ebi ka ne sɛ ɛdam no Bible say nye ne honam ne mogya na enya
minim de ato de hye bi okunu bi oyere bi oba bi oboafo bi onua bi Awurade ebeye koso agye Awurade di se nipa bi tena ne yade mu mfinhia pɔrepɔre aduasan wɔtwe John chapter 5 ɛwɔ Cedar na nyame gye ne de awon so de na enya nu aduasan mfinhia pɔrepɔre aduasan wɔtwe Awurade bɛgye yɛnkɔ ti adanse na mra wo de yɛnkɔ ne ekuti oh ponsam kasia pa ma Kristo eno nyina ya adansefo ewo yenua bayi abrabom wasi yare ebeti si ne so ema ne ye no kra wontimi enya hwe na nyame adom oba papa ho papa edine se egu ne so ebo mpaye ma no enne otimi eye bibibia edam no atie afiri na brabo so na oda so etenkwama na oda asafo Awurade ase papa yenua ba si nyame onhyira wo nyame hallelujah amen yamo yensem ba koma otumfo nyankopon last week Friday himfo na nya akwanya eba mpaebɔ yama mene ne baba ibegyina ha sɛ bosome nsia ni yate dama to ne baso jese na ano nyan eni enyan na eyawere ho sem jese edan mu ha na ye hu hwea enye yie aso me ka kira asafoto ne sɛ nyame osan yade wo Cedar asase so no ne na wo twe besan aso no na edam krakra for 6 months no ebetie fra ababawa no so nyame woda wan banana wan owo no Bacha. krakra iba na so be so mrese ni Wo kan asafo jano wo kan aba miru. osome nsie ni obi baba no obi yire ye ba beto no yes 6 months ni se ya na oye yare se ya ayare se bi si Eradi ye na juma send or ye no titibre no mo. God is doing mighty works in the name of Jesus. Receive your healing. Receive your healing. Instant miracle. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. God bless you. May the chiwade count. Yes. We are about time. Yes. And the Bible feel. As I saw Koheneba. Where you so demo. Jesus. I did be a 10 peduano. Yes. I bury ye. Yes. Oh, who damn you. Where you so team. Oh, who damn you. Jesus team. Obaka Koshenema. Yes, Lord. May the chiwade count. In the name of Jesus. Radoni Ayala Safo. Yes. Our healer. Jesus. I tell you, and this will say, where also problem be I had your toe so soon from who never so Radia Yama Busia. Also, rather be your dear now. If you had done pipe bot and a mamma and a bushia no be pay her and the best share rather than our Bible. The catcher must say, soon be a rather say, I didn't. As a movie, no one who never say, ah, no, papa said, as soon as I didn't tell Coy. The catcher is a 1 week best son. Your money boha, I did take 6 months. Catcher must say, ever call. This be ha. Yamia chibe. There's so for say na ase. Anya de o cheme ade den bio. Anka twade ya. Ene wo yire ya. Ti wo mo dem ase bi tumu a. Munya gidie ma anka twade ene wo yire ya o de mai no. Eno a Once I am one tie. Once a toda or how be bow so a what do you say just onya de kakraka bi a toda opa de na chiwade na o de aka no. The catcher mama so mo ankasa nkoto just ankatwa de mra me nhyira so ma mo. Ade bia be dua ne nipedua num for 6 months a dam a wonti men ne ho na bete akọ. Onyu so no 7 days. 7 days no so ye no ate ayera. Obo anso na ne
Fry me say yanko to nsuo 7. 7 no the last one eso ye ono so na enete ye. Nyame akwan doso. Yes. Mama, ma oba no so na Awurade ase. Me de nyame ase. Wabro 6 months. Abra papa. Abra pa. Cedar me ho ya. Mani da papa. Is nane no nane da ho nane so atene se wen. Come to me nyina say you. You're born in Seminole. Awurade so ba ya wo de ama. Abusua wa ha sɛ ɔka de onyankopɔn ayɛ na ɔmo de hyɛ ɔmo maame Ini mom na na mane dɔɔso. Anso Awurade ebɛgye no afiri ne nyinaa mu. Enti ebia wo hwɛ me, wo tie me na ɔhaw bi aba wo so a, gidi sɛ ɔhaw no entra wo so, ebefiri wo so. Na sɛ ɔhaw no betimi afiri wo so a, ɛyɛ wo gidi a wo ubenya nti. Abusua yi a ɔmo gyina de de kan. Ɛyɛ papa a wafra ne ntoman ɔne ne yere ɔmo nana. Ɛyɛ ne baba a ɔwɔ akwantuom ne ba boy. Ɔwɔ senior high school. Ɛwɔ kura yɛfrɛ ne sɛ Nkawie. Ɔmo nkan bi nhyɛ mu. Deɛ ɔmo hu ya ne sɛ ɛdam ateɛ se ne so wɔ school hɔ. Ɛdam ateɛ se abɔfra no so. Ɛna yɛn nua ba part a ogyina ha yi ɔkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mfa ateɛ no emra. Mo a ɔmode no ba ya awere ho sɛm ne sɛ dam no san tegu no so an na adwene yɛ sɛ ɛsɛ no afei na ne nan so na akwankwa no ntimi nante. Ɔmode no ba yɛ de Awurade fa me so sɛ menye nyina ne sɛ me ankasa memfa nipa a ɔmo ntimi nante a na adwene mo sɛ ha no menna no so. Na hefo ne wɔ dem a. Okay. Da no so wɔ fam wie yɛ nse Nyankopɔn sɛ wasa ne yare a sorry. Ɔmo nsɛm ma Jesus. Ɛno ano no na dam na atokɔ ne nan a akwankwa na ne nyinaa ɛkɔ na ɔno na ɔnante. Ne papa no ba ha bedi adanse ne papa no nyinaa yɛ nkremofo a ɔmo nso so agye kremosom no mo tintiman a ɔmo so nim sɛ ne sunsun nneɛma sɛteɛ. Ɔpapa ne kremofo no begina kan sɛ ya na ɔmo hu ne TV so a na ɔmo nim sɛ asɔfo no boa na wo pa na mo hu sɛ Nyankopɔn sa nyame ogusu a yɛ atwuma. Nyankopɔn gye ɔmo nana no wie yɛ na anso hɔ a ne babo yi a ɔno so gyina hɔ yi a fɛfɛɛfɛ ogyina a wabɔ ne Britain top yi ogyina hɔ yi na ɔno so na ɛdam ateɛ se no so. Ana ɔmo se no. Enti wo a wohwɛ me a sɛ na me ha dɔɔso me pɛsɛ me kyerɛ wo sɛ obi deɛ kyɛn wo deɛ no aso Awurade ayɛ dɛn agye no. Ɔno nso video no wɔ hɔ. Abrantie yi so ɔmo de ne ba ha. Ɛyɛ this year na sɛ last year. This year ya. Papa ɛde na dance aba ɔno na ogyina hɔ yi. Ɔnka bi nhye mu. Ɔmo maame ne ɔmo papa ɔmo so edi ama ɔmo no. Ɔmo maame so kɔ afuo mu a na bibi akɔda no ho adi akyerɛ no wɔ wire mbɔ. Na ɔno so damate esi no so. Bibi wo fi ho. Obi se ne de yɛ. Bibi wo abusua no mu. Aw. Ɛno nti na yɛhyia sɛ. Mama wa anyere ho, daddy wa anyere ho. Wa wo hwɛ me a wan wo tie me. A wo hwɛ me wa anyere ho a. Bra wo bre nyina dako. Ni papa akopɛ bɛsɛ. Asofo afei de fa dance no. Ma Bishop, ani de akwa so oba part. Bishop Nyankopɔn nhyira. Cedar. Nyankopɔn afa papa so aye bebre ama me ne me fie. Na ye ka ye nsimi enka. Me ma me ya we hyase esen. Wo ye ku ya ododon kakra okọ efuom. Ye ti ya ne se obi ka se obi kum ye no ano no. Esi mo hwa me ya kume. Mo hwa me ya kume. Obedru fie ma me na tomum. Afa ni kasa ye beja. Ene ye wose on be say na de pa na ye se bi Cedar. Omo Western North. Ene de ba ba bia ni hospital. Ena me papa efre me no obo amane.
ɔfrɛ me na ɛyɛ yawada na ɛyɛ ukuyada wɔda hɔ 2 days ɛna ade kye yawada na mekɔdura mehu maame no na m sɛ daabi wɛde ɛnsi biem asɛm maame bɛka ne sɛ biribi si yɛ me maame sɛ abena wowɔ Cedar number wowɔ bishop number fa me kɔ bishop hɔ na me ho bɛtɔ me amen. Amen. Obi anu ntimi nkasa straight no. Me ba no koduru hɔ na watimi akasa direct ne sɛ yɛmfa no mmra. Ense ye na me ne doctors ne kasa ya sɛ me wɔ Kumase. Na me ntimi ntina ha. Enso omonya nkrata na me fa no mmra Kumase meto aso yɛhwɛ na yaresa no. Ɛne yɛ bɔ letter to so. Ɛna yɛ beduru yawade beduru ne papa me counseling. Nti ne fiada ɛne yɛ ba so. Ne yɛ ba so so bibi sɛ siye. Obi ama ne ka kyerɛ me sɛ me frɛ bishop na me ka kyerɛ ne sɛ wɔ yare na me fa ne mmra ha no afɛ yɛ frifie ba maame ne sɛ ɔmma maame ne sɛ ɔmma sorry yɛ fa ka yɛ fo na yɛ ba no maame ne sɛ ɔmma ka ne tu kɔe ɛna ɛhyɛ yɛ beduru ha na sorry kɔ so afɛ maame ne wɔ ɔte afa ha akɔ ɛhɔ ne maame ne abubu ne maame asɛnsene da hɔ. Enti wɔn kae deɛ yɛwura mu no yɛsɔ ne mu bɔ na bonso ɛna ne kwato akyerɛ na mattress bi da hɔ ɛna maame da so wɔsɔre kakra na watena ase wɔntimi ntena ase enti ne yɛkɔ ofie asɔre wie me yɛkɔ ofie yɛwada ɛna yɛbɛhu bishop papa de akwankyerɛ egu fam ɛna ɔse ade wei ne yɛbɛsi maame na ne ho bɛtɔ no. Amen. Ampa odiifo de akwankyerɛ sɛ gu fam sɛ monkɔ na monkɔyɛ yɛkɔduru yɛ biribi sie maame na amakwan ame yɛ anyɛ yɛbɔ papa ama ne papa sɛ ade ahye amonyɛ ɛsɛ honhom no yɛ adwuma sɛ ɔmpɛ sɛ ne ho bɛtɔ no sɛ na biribi ta akyire na mo deɛ monyɛ afei yɛto akwankyerɛ no so yɛɛ yɛyɛ akwankyerɛ no ɛnneɛma no deɛ ɛda ne ho adi paa na honhom no ɛda ne ho maame no yɛ nneɛma basabasa. Yes, nyame ti ase. Cedar nyame obekasa. Yes, abaye. Papa de akwankyerɛ sɛ agu fam. Yes, akɔtoa so. Ye de akyi na ye kɔdi gi. 2 weeks. Ne nyina papa ye bɔ na maneɛ. Wase mu de ɔmo nso na munya akwankyerɛ no. Ye de akwankyerɛ no gu so a ye no. Afei ne ye run shift ɛwɔ efie hɔ. Maame no appointment na dem. Wase bibi nwura no. Bibi ba bɛkye no. Yes, Cedar nyame. Obekasa. Obi anka amen. Lord, nsɛm Awurade Nyankopɔn. Wo a wohwɛ me a wotie me a ɔhaw bi ba na woyɛ den wodidi agoro no. Ɛnnɛ me ka kyerɛ wo sɛ sei ɛna yɛ maame nom ne yɛ papa nom bi ɛyɛ din a ɔma sɛ ɔmo ade pa no. Anajo ena ade a mese omo nye no enya ade a sombo enya ade bi ehu maame ho ne ho ade na tade na mesa anajo no akere omo time omo nhye no eduru time na omo kwakɔhye ade na ho na ayɛ den so ompre ma omo nhye no ɔbo omo ɔne omo otimi ne omo struggle omo ntimi nhye ade ɔfa ade ne de asie bibi wo wi ase o enti obi ka kyerɛ wo sɛ bibi ni ho a na nipa no opese ose wo no ompese wani beba ho so na wotimi asisi nneoma kwai enti omo frame me so omo momode anajo time amachiro mo omo nhye natade no monto aso sister afi ba se ye ba sorry a etiesi abonten me se ma me jona na me ntwa photo ma me yi hurahura me edu anajo be hurahura ya nna ye be bompa ya ma ade ache aropa na ya pie no so a na nim asesa say ye dien na me say eh maame na dia ba nie wa hyeda na wo say yare ne ba saa o na me say enye adwuma no so enyina say Cedar nyame ti asi enye adwuma enti maame ya no sesa wasela na me kwa me ya ma hye me say me maame enye wonie afa na ada ne awerɛhoɔ enyam say Cedar nyame ti asi no ye gua pastor so ye no se ahuno se wantimi nna me ka hye Cedar Nyankopɔn ne bonyam se be na wotwe me ensani obi ono ko antimi nna
Obi a ye ba sorry a on no. Ono point me ada na watwe me ensa. Umma winsem merade. For 3 weeks ono kwa na efaka no apampai bo na okofi. Wonso how no. Wonso problem no. Ade bi aye den. How me gyina nyame asem so hye sa also o problem no emo adane. Amen. Enti no say wadwan to bishop a fa wugidie nyina no wo wura nyina hye ne mu say wo ba de papa be kyerɛ wo say je no wo de afa gidie na tu anamɔ we san say ye fa sa kwan no so no ɛna me maame ne ho atɔ no na say na ɔno a wa yɛ niam a no watimi yɛ enkane na ne yɛ ka say Cedar nyame yɛda wase yɛda Cedar nyankopɔn ase your born in seminal will be better what dance here or no so about in Semama or better say also be a company. Yes, a bushia yen be a company. Jesus, a bushia yen see a dying, a bushia yen to 2 acquire, a bushia yen to be a case one so obey better what dance here. Amen. One so I shen your men munyam and then I radia say, Papa. Bishop, nyankopɔn ɔnhyira wo. Amen. Ɔsoro ma wadom nyɛ kɛse paa. Amen. Na ɔma mmoro so wade nyinaa mu. Amen. Yɛda sɔre so nyinaa nso ase. Amen. Asɔfo ɛwɔ ha nyankopɔn nhyira mo. Ɔmo abotrɛ ayɛ ba ɔmo nyama yɛ no. Yɛda ɔmo nyinaa ase. Sɛ ɛnam so ama ɛnɛ. Yɛn nso yɛhyɛ fufu a ɛnyɛ ayi ase. Anaasɛ yɛanka sɛ yɛnhu maame no. Na maame no anya na yaresa. Ɛka sɛ yɛda otwa adwa mpɔ nyankopɔn ase. Amen. Amen. So when one no problem, I watch him yadimo. The yadi be kind of damn and so on. So rather family so ajimo. One so soon young coupon per family so ban audition. Yamu be audition or cassa wamra. One casabra. Obeti me a fan who be the picture at the ababe jim Muhammad. And nuntina make catcher say, a todd so I am mutu. We more moody are dancing in our mutu anamo. Into betimi atuanam ye program 2 days 24th ne 25th October ya ewo Kumase Atwomako Florida Ghana also betimi baby o hwe me free bia obetimi aba baby bia obeda enye ohaw kora obetimi aba ensuo ne baby bia obesiesie ho nyina ya ye ho kama obetimi afre na omese na agro fidie so se mesoso meba mabusuani bi menya dan obu a oso de ne ba omma yese wankasa obegina ma no Odi anaso ya akwantu sem. Onyame na di akwantu bae. Genesis chapter 12. No ma Abraham fi na busuam. Ofire eye opapa fie, opapa Tera fie wo Mesopotamia asase so. Ose onko amanaman mu, ho na woyi se obehira no. Anso so odi no edu akwantu no so na ayeden. Anaso wa akwantu mu na ayeden wo ho nkratasem na wa akwantasem nkratasem na ayeden. Odi yenkotie omonso so a omutu anamo bae a Omudi adanse fa kwentu yankoti mra Bishop Abrante Yesu odi nyame na aseka ni nyina ne say oko university na wawie for 2 years papa also okoye chemical engineering enti eyese oni company ye adwuma nanka ni engineer na okoye no ebam enso 2 years no onya adwuma anye enti bible so mi ensani ene ohu company bi wo online ono omudi nkoma no apply e wa brochire se enka company no mpo obenya mu kwan afi wade pem so afi wonto omonka biem ba boso me ense no wonto omonka enti ne brother nso abadam ha wanya na dance ye a ne brother enam papa nsa so one ne yiri nyina atu kwan akopie UK pa camera yi ento no so abrante yi a obaye no enye so fa dance ne keke ye 3 weeks ni ena ya so na abrante we bai enti mo amoba bi na ma ekire mo se ye bo adanse ne bi wo TV so a enam sa asofo no bebre aya azan enti no obu okra wonyini ena me peke abrada yi se on sorry nyina ho no bi anhwe no na ne bra ena odi adanse ye video from UK say ode eba no peba wa ware for 3 years na onya ba oba ha nyame fa me so ma onya ba ye to so mienu na oton ne car na ye nto na akoka fitem nyame fa me so e ma car no ye toy ye to so miensa na busuam ye ntu kwan
Nyankopɔn pa me so ama one ne yere ene ne manyina akopia borokyire enti ne nuani tane be ya obi a wo ba ha mo ya hoho no hu se nyame ye adwuma wo fia enti omra na mo hwe eno no duru ha no owro ne mboboa na hemfa na wadama ena me se ne odi suru ese aberade ni mu woro ne mboboa de ni die ma urade ni enti no metin wo masum se urade se ono nso so anya visa obekwa koka ne bada ho Consema Jesus. Evo na na wa ha. 3 weeks ni ne pepepe. Abrantia na otie na dance no. Kofo mpaba no bra. Usa na osisuru Nyankopon wa fa dance. Amen. Abrantia na otie na dance no. Kofo mpaba no bra. Usa na osisuru Nyankopon wa fa dance. Amen. Ena ma musa wa fa dance. Amen. On so pesa o de na etipa ba kra be ba ha. Eso ye nyame kronkron wa fa dance. Etin mi musa wa fa dance. Amen. O fa kamera yi ento no so na dance na wa fa no on so no sane ye hu wo bra wa burukyire odi adanse no on so ye be hu adanse ewa enti wo firi ha koi shase kototo aburukyire nuama jacket a wo be hyede afro play shase koto gu ho ba sha wonko abrantia na odi adanse na wo hwa ye enti a wo ba ye no ne nua pa ni ye frɛ se Nicholas. Aw. Wo nsam bi ma rate. Wana ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn agyae na wanwa adwuma ye. Aw. Wana ka kyerɛ sɛ nkɔmhyɛ atwam. We ne nkɔmhyɛ no. Yes. Deɛ nya maae na yɛ ka kyerɛ sɛ bɛba. Na deɛ kɔ so no deɛ frɛ ne sɛ nisuade hunu. Wo a de pasa enye yie biom. Me ka kyerɛ wo sɛ ofiri hakoya. Asɔfo to adanse no so. Bishop, abrante free hakoya. Efe de company onto omon kanade chen ye no. Omo atwera bre ne say oma fa no omo ne nya contract. Hey, kikiri send me way 2 weeks. Omo asend no aye ni bibia say a ogina ho wakwa ne visa aba enchakra ofri Ghana said you were due for na numa samtia pepe. Abrante da radiasi. Da radiasi tiawa erade na aye. Me da radiasi. Me da bishop nso ase. Na de mo wan say sofo me buy me kan kwe akwantre bishop e de ma me da wote akwantre ne kakra. Cause bishop e ka chem se me nkoto anchina boba. Keke na me fa ngu nso mo nyare. Me ko fi me dware 2 days pe me nyare biu. Cause na me doubt say me the adwuma na e ba ye say bishop mo am na me nya adwuma me ba ya bishop say unya contract obetu na me simpa atwan bishop just 2 days and na me nya me contract I make say me nya me visa me the bishop ase me the uncle point to ase. Hallelujah. So mo ma dwene a mo de ba ha no obeduru anaka odifo aka kyerɛ sɛ Kwadum, Kokolebu, Komayanka, Kotutoto Niama Bibra, and your son and Yamaya Juma. Obu Okroba Menema Miss Wonko. Hallelujah. Amen. Pacho, my dear, answer, Shanyanko Quaymoniam. Tinina share. Pacho, me ba, I want a media dance and alpha. Pacho me ba coast we really busy. Nyankopa ya do mo wie na wa kira de akoma ase hai. Nto oha na nyankopa do mbrofo no ba ye so mpe nkwara a omunim ade. Ya o mbakwa kwa kira de wa buruchiri. Nto mo koya o mo nso hwe no na o mo yi me ba no. Nto o mo yi na o so ya krata bi o mo ya krata na o ma sande krata bi ama no. Krata o de be e ba ho no mo no. Nto ya krata na che embada anam di midika ba papa enim na mde to papa enim te me ba na papa mama akwankyira na oso kɔ oba na samba ka ne krata no anam kɔ ya akwankyira na 1 week pepepe anam me ba no na saka na krata oh mo nsem just 1 week you're born in seminal also freedom ha koya wa o hwame e wo man foforo so e wo space no so wa de biara bibi asom aloko wo yesu demo erade bema wonsaka
Temperature ne saka krata na afede adu so na mrofo no baye ensohwe nti ya na okwa akra nti okwa obekwa na maba papa ho na papa mama akwankyere osekọ na nyame baye ampa so okwa na wa paase ebire bia obekwa akwa ensohwe ni bia na wa paase nti afede na akra ne baye na ose mama akala so a baye a ya de baje ya visa no nti bombadia na ko papa ho na de aduro de eden san so hwe we kwaye na sa wan paase no ano no visa na won sanka ana ndi midika ba to papa nim ana was papa se ko na won ba na sa baka na visa no ana ja me koye na okoye okwa akra koye ye pa akwankyira papa ma me koye wie na okwa akra na okoye ye oye ye na oba fie 4 days pepe na ma sande no message say the visa na aba o mbramba yi nta fere akra na frɛ me na ama asan we bi akyere ma adwene so nkra na ayi nkrofo na azan na omo ya me ana sɛ ɛda ye na meso obi m kra akɔyɛ omo de 2 years omo sanka 3 years omo sanka obi kra akɔ 5 years sɛ musra na kasa sɛ nyame favor na kasa nyame grace na kasa e breaki protocol bia ɔse obi ya over 2 years obi ya ɔse 4 days ban your friend say are you ready it no free say ana say you flawed ana say eye nada say sana rade oye na etuma say otre ne nsa wo ni premu a erade tre sa ansa na bi ma sa 4 days na erade tre bi ma on tre ma wo ba no on tre ma wo etuma no on tre ma wo apomoden no na me sakra me ka sha akra ne se wonko na sida nyame ya awie onko je visa ne mra ntampampa otu ana mokoe okoe na okoje visa na oba na ode ba kira nsa ma se ne kro visa ni me nsa aka nti o ma hye no bosom nson no mu bunya akiri ya France bunya akiri bosom nson no last year July atam no on ba fa na akọ ampapa bosom nson no date na o mo hye na duru pepepe ana o mo fa na koe ntadani nua no mkwaja na kwan nti me wofia anadwo me ntimi nda awa na ofre me omo frɛ me ka kyerɛ sɛ ne plate nam sa asɛm we die ya da ya na sɛ ya sampa ampa pamba no yankopɔn sese wɔ America yankopɔn de na kodu nti ade a yankopɔn ayɛ no abrante ne ne o ade a nyame ayɛ no abrante ne ne ɛna o kyerɛ ade no enti bibi ni kyerɛ abrɔfo ade de nyame timi ye no no eya na wa ye dan wa dan ne nsa oso nyame be dan ne nsa na ma wo sesi aya kasa ya wa send 3000 so ma me fa me da rade asema no ebusuya no yeti me kasa fie wei ni pentimi ntu kwan efie obi ani ye da omopoa be se wo na obedi kan break sa record no that limitation line no break it. Me say that curse no break it. Enti so be obi ansusu da. Say mama we susu ne yema de e betu kwan. No no so dollars no. Ono so wasane ne bi dia ba fie. Wo a wo hwe me a wo tie me. De nipa ayese wo de won san ka bi da. E bi ma wa bra bom no. Me gina mama ya dance yi so say de aye de ama opia. O free them hako. Wa o share your space no so every continent bia erade so de wo de no to so erade ye divine connection erade ma wo so de no to so nti papa ade yankopon aye no ebra de fa sedan nyina ma erade kwa na timi ye ma no bro so kaka nipa mama ka be ka sa wo de enyu free aso so erade na eche o che so nyame no wa che amana na nyame bie kwa ba ko pese no na kwa na aka na eye den etoatoa so kwa we abie no wo ma na aka nyina kwa aka se be bie ama o na mama wa ka se erade ni menso so edini yi faseda ni nyina ma erade erade na ye da na se teme da nyame ase de yankopɔ aye no abro adwo ne nti ase so
nti mama de nyame ase a me ko sirem nyina na ma dwen nyina se sa weekend kan ba de me ba de nyame ase na ma nya kwante me ba na me sire bi me de nyame ko me de nyako pa ase daka a wo se me tu anamo na me da nyame ase fi se de nyame aye no ma busuam kro bi ntu kwan da e bura dwen nti ase so sami a me gina de de fikire nti sami ajanka ba nti sami montra fidie no so montra fidie no so adanse bi wa wasa moto nyom hye nyame anumonyam nwanwa abura dwene nti ase so ntim de nyankopɔ ase sɛ de nyankopɔ ya ama me papa wo so nyame nhyirawo akwanhyirawo de ma me nyina wonya ka se me nkɔ nyame bɛ ya mpa se me kɔ ya so na nyame ayɛ nyame ma wo apomuden na ma wo kwantentene na ma wo tra se nkyɛ wo ma wo nyini kyɛ amen emra wo tie sese ya wo hwa adanse na wo tie adanse sese ya frame no mes na go TV no so no frame sese ya na me na wo mompae na wo nyame ba wo adanse se rade afa me ame so ne Cedar awa so aye de a wo hwɛ me a wo tie me ya nyame be fa me so aye ama sese ya ebi a wo de no problem a me bobo so no ebi kra na na ye oba na waton nsanom obo ho a ne de ne nyansanom adubone na onom drugs ne nneoma tuanamo ma no dia nsa ne nneoma basa tuanamo bo also de ne ba wo ma bejina ma no program no 2 days God of possibility prayer festival brabi na obeye nhira nneoma ni bo ya na mo tu adanse na mo die nyina mo tu anamo usu tu anamo no bi samre ya onso so frame na me na obo mpae nyame di for de rode nyankopon ayama maame a wogina me nkyɛn ano den na ano na me gbisa ne sɛ ɔba mpae bo wa ha kyɛ ana ɔse da bi wɔsɔfo kyɛ me ba na awurade ya na makɔfie na me sɛ de aba na awurade ayɛ foforɔ na makɔfie na me sɛ de aba na awurade ayɛ ntono deɛ amere biara obetu na ebesisi da wɔsɛm center ha no na kyerɛ sɛ awurade nyankopɔn ayɛ ne ho nsɛnkyerɛne ɛde ama no na ne nyinaa mu ne sɛ maame agyina hɔ yi ɔyɛ obi a wabie sukuu wate sukuu enti obi a wafa no a ɔno aduane ɛwɔ sukuu mu hɔ ɛyɛ cook ɛno aduane ma nkɔda no bi no ɔno na edi si da wɔsɛm center ho adanseɛ ɛde kyerɛ no a maame etu mmirika ɛbɛpie mu ɛwɔ asafo yi mu na problem a maame ɛde bɛyɛ no ɛyɛ ahodoɔ maako mmiɛnsa na menya abotrɛ na mayi ne maako deɛ di kan ɛnya ne sɛ maame kyerɛ sɛ ɔware yɛ no mfie du akyi ansa na wɔfa yɛfunu na awurade ayɛ na dɔm ama wɔnyi wɔ ba enti wɔnya ɛmɛma mmienu afei ɛmɛma mmienu no ɔmo sɔre a bɛɛ 2-3 years ago ɔmo sɔre bi a ɔmo ti ayi ɔmo ya wei sɔre a mi tie me ya kyɛ sɛ ɔmo kɔ school kura mpo na etimi ba ama teacherfoɔ mo free class ɛkɔpɛ baabi mo mo da ne sɛ ne ti maame kyerɛ sɛ ɔba tampa etwa sɛ ɔpɛ ho ano sibrɛ ne sɛ ne ti ɔde kɔ hospital bebrebe wɔsi wɔn mɔ kakura de ɔbɔ kabe 2,000 3,000 ɛfa ne ma no yareɛ ne ho ɛnum de ɔbɛpie mu wɔ ha ɔka kyerɛ wɔ ɔma na kwankyerɛ ma ne yɛ wɔsi wɔyɛ yɛ no saa eti yareɛ de wɔ ne ma ne so na wɔbɔ ho ka dɔktafoɔ ɛntumi ansɔ ɔbɔ ama no no sɛ tuyɛ sɛ mmemmeyɛ sɛ mmɔfra no ho atɔ no a wɔgyina ha adanse adi kan ɔhyɛ awurade anim yɛdi kan bɔ yɛn nsɛm a adanse adi kan bia no awurade ayɛ nyame di fo deɛ tɔ so mmienu wɔhyɛ tumirika baabi ma na yɛn kunu asɛm na nsɛn mu na akufoɔ de ɔman panyin bɛtena soɔ ana ɔne bawomia ka bɔ ɔmo sɛ sɛsɛ no ɔman Ghana mu bank na dɔɔso ne sɛ ne nti etwa sɛ yɛ biribi yɛfɛ no recapitalization ne nyinaa ne sɛ dwetire a bank bi a wɔwɔ no etwa sɛ yɛtum ne yɛde kɔ anim because bank bebrebe edi nkurɔfoɔ bi ewu ana afei so nsɛnsɛm bebrebe sɛ sɔre yɛ ne twa sɛ bank bebrebe wɔ hɔ a yɛgu bank ne nyinaa ɛnum na maame ogyina mi nkyɛn ne kuru paa wɔda n'akyie ɛnya nkyɛn ne kuru ɛyɛ MD a yɛka no managing director ɛwɔ bank baako kyɛ sɛ ɛbɛyɛ atete nsɛm bɛyɛ kɔda n'asɛm ɛde ma no because ɔmo bank ne kuru yɛ managing director no yɛbɛ kurosu bank naa sa maame so wɔ tumirika ba wɔn nkyɛn bɛbɔ wɔn amaneɛ ɔmaa na kwankyerɛ ma ne yɛɛ no yɛgu bank bebrebe nanso ne kuru no bank a ɔyɛ managing director no yɛntumi angu saa bank na wɔgyina ha deɛ ɛtɔ so mmienu ɔde awurade nyankopɔn ase bɔ nsɛm ɛma adanseɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ɔbɔ ne nsɛm no awurade nso to adanseɛ ɔso fa adanseɛ wɔ yesu dim deɛ biom na yesu ayɛ deɛ ɛtɔ soɔ wɔse wɔ nua ɛyɛ wo sister ba very good ne sister ba papa ɔkyerɛ sɛ ketewa wɔ mu no ɛnya aware a ɔba bɛware na sɛ de twerɛ hyɛ mu awɔ twerɛ hyɛ mu no na Laban ɛkaeɛ no sɛ ɛyɛ ade a yɛntwerɛ kɛkɛ na mmom ɛyɛ nneɛma a ɛsi wɔ honam fam mu ɛne yɛ pɛn soso ɛnam sɛ abɔfra no ba bɛware nti no
onia pengini ka che ne se me nware pa na baba ware dia ene obehwe pa maame gina ha e ka se afei abofo no ware ye no che se ene onyinsan a na asai bosome mienu onyinsan a bosome miensa na asai onyinsan a bosome baako na asai eno so anya ne de atoso miensa no tumri ka basi da wasem center ha obabo wa mane wodi akwankyere egu fam no sei no onia ni sister ba no onyinsan amana kwani mu a wase wagina ha na no nso wada awurade nyankopɔn ase Find Monyama Rade, yes, you find it to me away. Media nyonyam a eni kabia ma asafo Awurade. Ne Awurade ayama me na ebradwe ne ntiase so. Ne meka ne se side nyame na mpaebɔ me nkobi. Nti makola ne ka se ma bra sida nam si sida so ne deye. O se ma bra na behwe na papa nyame hira wate. Amen. Me ba ye de we a wo ne me kasa ye nam si yes. Ye wo pastors ne wo pastors. Me ni jipa nkame mahabium. But the way I want to make us a big good diagram and dreaming. Me buy a one carry, what's it called? Yamia, and I'm saying, Yamia, one mom pie, one carry, not just a one who said Yamia yet. Bishop, many obey myself, Radin Yankupon, and Shilao. Many obey myself, we see so peso bobolano, and film or che, and what you bet nan so, or yet may be a ye. The chat to a crown and say, Nempabwa obeshempo ni nyina tete eno nam fom saa wonya sika mpo no de bia tompabwa eno oba kofodua ha oba one ne tiri na kire ne se omna sida no omfa na asem ne meto safo awurade anim na obi a waya adwuma 8 years ya still na unika pre na nam fom saa na ompabwa atete de bibi wo mu bishop oso de ne behu oba ye no oma na kwankire ma ne koyeye boso me ba ko pepepe na nyame apagya ne nsa na juma no ye no wabie shop mienu Well, boy, some this year. So shop ya ba kwa rade be ma na ye 10. Se uni juma ufri akoya rade be ma wa juma. Ma me fo rade be ya ma oma. Papa fo rade be ya ma mama. Bishop enye shop mienu enko an wo bie na mom watoka makoma mensa ni nyina eya dwuma sese ya na oba ha de awurade na moso ayama no short term plan awurade na moso ayenesa we the moncha no young boy they say oh we need 3 cars mo bebre wo de share be buy say obey transport owner Jesus awurade be ma na pie amen be enyuma awurade be ma na pie enhwe de awoti mu nne na hwe de awurade ba ben ya 2024 yi me say me check e wo a wo hwe me ya wo a woti da nyame ase ntimi de awurade ase na me hye obi bia nkran se onkoso nkran ne gidie mu awurade mu efise na eten enso papa da romani Kristo ti Erate na je ba unsema erate nyankopo praise God some ka kire o so hu adanse amudie na oso pagya wonsuo pagya wo documents bi na me moso mpaye ma obi a wapagya ne nsuo bi a wapagya ne documents e bom paye twenya metumi gu wonsuo no mo se nsuo no na ne Yesu moja ena ne ayade sansuo ena ne nsenkyere ne nsuo de wodi nsuo ibeye biara obedi adanse saa so na documents bi a ekuta wo nsem e bom paye se nyame favor nyame grace nyame adanse entoso wo Yesu demo nyame nhyira obetimi ato anamo aboa pese edidi kwan enwa nipa na wo hwe on bebere to anamo frɛ kyerɛkyerɛ ne bencheye bai ena wodi adanse oba na moja tu no mfinhia dumie no okoso atu anamo kosi se okotso Yesu atadem Yesu no ene oni ho na ode yenum asi na nan mu se yenyina na enje ne ma omosomo omo haw mu ne amanem obu oso a wutie me ohaw bie ne so pebe bia me bompae be enya bebe bia na ye frɛ Awurade a oje yenso adanse nyina di adanse se Cedar worship center nyame guso a oje ne maso bra fa wadwuma fa uma fa oshabre fa okristo som be share radense na nyame amma wo
we could draw home. Yamin Shira, no, no, Kesse. You be share beam. Bye bye. I trust what you know. A grabbing center. Cedar Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October day, Edruho, Eyanenum Paibo, October Bosune de Tosso Dununai, and in the diet Tosso Dununum, a Gradin Center, Nina, what ye be ye Juma say, a Gradi to me by ye Juma, and Paibo Cassia.